Na sesia mane ya yensa ka ekyerese 37 military hospital wonse ho na enkwada ya womo ekọ Ewa Sports Stadium na entwifa so ba ya ebie ahwe omo nkwa na ebi so prepare no mo prepare no ye de omo akoto mampani John Dramani Mahama ankasa akwakodwum ayaresa bia ho no ma okọ akohye eye enkwada no ene tibia womo ewomu na celebidi kan ebo wamane no enkrata ya Ghana Armed Forces ede aba ne de ekyerese nipansia na ahwe womo enkwa na de etete eche ne se ebrosa kosi se womo ede eye confirmation beba abeche se de yetete no sanete no na eno soso ne hunu na sem na yaka pepepe nti se wo hye de ekoso ya omampani John Dramani Mahama akodrumu ewo 37 military hospital ya ne dom ne de echi no nti hai wo hwemu a oji briefing etie DSC ene amane aba no womo de ebo omampani nyono nko a mahunu se yewura so afọ no ehwoman yesi kasem so Kasee atoforsen ono so eka ho bi na yasrafo mpanyifo na ewo man yi mu no ebi so eka omampani ho a waba abedru honom hye sedia etie enti na dia asi arehosem asi ewo Ewa Sports Stadium anopa ya ebi mu efra sante mantemu ne baye ebi fri apoe mantemu ebi fri free mantemu ahodo ni nyina no ehwo na ebi mu free ebaye wutie ye bra na ye reporter se ne ebi mu ekasa no a wo mo chese ebi mu koda ho enranwumre bi koda ho enranwumre ebi mu so kwa ahomachi no nan ebi mu kodru ye no na hwa ye ma ye kase nipa mpempem a na nye nipa keto ekoye na de entiase nim se ne wo stadium na china wunwura no eye din ye pa so benya kwanya wura nti ebi hwiri fa wo so esim so bi pa kwanya na wakwakoye sojani nye no keke so benya adwumaye nti eno mo kyese wo hye nkrata Ghana Armed Forces sede ba ye no a na kyese bi mu ebu gate na kyese mu nyina gi twi ekofa ko a enam so ema arehosem woyi asie no nti omuguso ema omampani update ema no information die siye ya edisa rehosem we ba ye nipa don kwada dodo a womo ahye womo enkwa ene womo so a prepare nti hai womo ne omampani akasa wie nti womo na akasa wie briefing bibia wose mampani hunu no nti ha ne trauma and surgical ward na omawura no ekọ akohwe sede atebia no etie de empire ye bua ne sensem twofo benya kwanya wuramakọ na afi yahye na ye hunu na ye gidi se mampani kwa honso ewia bia na womo ne yen akasa oni odan no manya atum ne ntese ye nya nwrem ene yakohunu ede abetudwa entiase ye womu kakra esanse eja obi epramu ye ntumi enkotwa nanimo emfanto abonten ene ade eno no nti no de ye hwenim ne se omampani akọ omabo na mane yi na owrem so akohwe sede a etie eprafo no ene omo so a ekeka ho no omo wi a eho na no so no omo bema ye briefing omo ne ebekasa na ye hunu DSC ene de ekoso na ye de ho amane amao nti de ekoso sesia no ye 37 military hospital badi ya bo amane se enkwada ensia ahye wo nkwa anopa ya o odware afifie agisikasa jifaka nako sanso mo feli online ni nyina no ene yese ne wo ba na do certificate etu hunu mrante ne maba wa no bi won mo ba waje ne down black waje ne shirt white ehye no okita ne envelope a sa brown envelope bi ne certificate nyina wo mu a wode ba behwe se obenya kwanya na yafa no a de asie ne o kwadansia hye wo nkwa setisen awofo nya ne ntia na so munya ne ntie obaka ho bi afre na ehunu ba na kira kwan na de yese ne se prafo no obode nkitakita omoma yen na onsa wo moyade emayen omampani John Dramani Mahama 37 military hospital ena yede prafo ni nyina ekoye nti omampani Ghana mampani akopiem wo hono ma wo hwe sede ekọ nti ne chese mampani atrom so mo masem 12 de mransa se mampani de wonsin sem 12 from kra nti nei ena wa makwan asem 12 ram chese ye hye obo de won bia ye behunu bi ohun na ye hunu sede etie nti sem 12 sre ne na ni abro te won ansa na wawuram ahun saa adwuman saa nti wo bo mo kokọ ansa na o mawuram ensa ye den ya yasa atum nti amane ni sesi a abano kyese enipa dumi no 12 ene ya hwe o manopa yi ewo Ewa Sports Stadium enkwada mako dumi no
na ya hye wo mo anopa ya o ewo Airwork Sports Stadium okopa adwuma kwada 12 dumienu ya hye wo mo eti mampani ko hye se the situation itie na afi ho amane yate asem wedi yen ka bi nhemu menyi ni se na obia anida eti nsamtrafo no wo hya nye obia na ye bie so obia anko nye obia na ye hye so onko nti no se bi madikan awram ti asrafo no discretion wo mno mo behye se wo ko wo gina nchen wo ko eye den a ye nyam mienu kura awram ade wo hobia no ye behunu na ye bo wamane eye yedwuma e wo se ye bo wamane nti se sia de eti akoma eya nkwada dumienu ya hye ma no pa ya okopa adwuma eno ene de asie anopa no nkrata ya Ghana forces de ba asrafo de ba ye no omo ka che se nkwada nsia na hye omo nkwa meka na nkwada isanse abatan wo mo emma ekọ na wemso ye wo age limit awudura ye mfa nti batan bia de akwada bi wo ha bia no oye na kwada oye ne ba wa hu se de tie no kwada 12 ni nyina akọhye omo nkwa say ntwi mfaso ye tie we ya to form ye ko ye pia mun komachi na chese ji mumramanim ni pe ko bo dompe mo Airwork Sports Stadium ho enye ni paketo a 1 2 3 4 sa 12 enne ukoda no pe ya hye wom e stadium ho mekoso aka se waja oba kwan no ko bi afre oba no why fre no na ye hwete bia owom so ba no ye okay watumi awura park ne so anaso wachire no wachire ade na abeka kire no sanse omo chese ne ebro na ne nyina no so ye se orderliness be ye adwuma sanse omo kosa na omo ntekasa obi apeso okodi anim obi apeso no na ye frɛ no ntem nti gidi saa na omo ye eba sa na wo sasrafo no so no ehwe toto niema yie so ahu na obi ade hyehye ne ye adwuma obi ade lai mu pepepe eno ne o eno ne kwada na ne bu gate a wo mu nyina gi twia wo mu ewram babi ade asini kwada 12 ya hye wo manopai wo mu nyina enti omampani eguso ewo 37 military hospital ho ya owodan nim nti megidi se ba na oni aprafo ni bi o mu betumi akasa no edin komo sanse brief ni de asrafo de ama na bonten nti okohye o mu epra no tibie wom sadia state o mu wom na afi ye huno eno soso no asema edi akire nti de ekoso ewo 37 military hospital nti ha no eye trauma and surgical emergency ena yedin kwada yi aba abeguru ye nim omododo sanse ase dodo no na prepra dumienu ne de yenim so ma hye omo nkwa dodo no prepra ne yenim so omo ye dumiensa omo ye aduonu omo ye aduasa omo ye aduonu yenim eno an se dodo no a na prepra ya ebi mu so pra no emu ye den empaye ne se dumienu no ebi meka ho wahu ye mo mpaye se dumienu no ebi emeka ho omampani eguso ewo eye ward ho ya omo eguso a ehye nti ase omo maka wo honum no omo nyina mra abonten omra kire na afi ye hwe bia na mampani awi a wo beba yenim nti asrafo agina ho nyina no Ghana nyina ye mampani owo ward ho ehye eprafo no ene sedia etie eno ene de ekoso ewo 37 military hospital ye kan omampani Dramani Mahama so a ono ena oye head Ghana Armed Forces no wo munyina panyipa ene omampani Dramani Mahama nti nei waba abepie mu ha se ya wo mo ehye sedia tebia no etie na menima de oba no se wafrɛ no a na ne ho ye de a wotirim kwa na se won so frɛ oba no asema wotie no nya de na wo hwɛ ni mu de wotie no nya de na nka wo party na no pay so oba no gya ne kwan ana wo ahomachi a panyi oba besi mi wadwumam na ne mamie no woni ka mu a wode omo ekɔ Bema camp Airwork Sports Stadium na omo so akɔhwɛ se fon so omo fele kɔtɔye efele ye no wo mo benya kwanya na ya fa omo so omo ma be ya srafo asomo man Ghana na akwada me kɔ aba o asɔre anopa wantumi amafie de na si a yesi ntwi faso stampede si wahwe ne nkwa wo ye batan na sa no pai asem ye we ebiato wa de beka no so ba de ncheche ore mayen ya kokese pa ya kokese ene de ema enye easy sa onyare o ne ho dendenden wasɔre anopa eba ne se ahopepre o mo de boaboa mo ho eba no ne ahotɛ no nya de ketoa
so atiase obi epa kwanya abeye sojani na wonni nyina bi kura wana akosi wade wo ho bi kura no ana sori ahomache na obi so ba bi ofrit na ka mu fitie nyinam ahomache na onan ka mu na obedaaye na fe wabedura yes de asie ni eya wo ye ba tan wate saseba no pa ya oba de won cheche owre mayen awie nsu na wote a oba de won cheche owre mayen wate on hye woden na enye izisa abata ya hodro se bia na wo de wapura eyempaye no a na dokitafo a ejina wo mo so ahwe wo mo no ye mompaye na ye mfanta wo machi na wo nya nimdiam roso enhwen ye mai na wo nyina enya wo enkwa na won san emeka ye ho nti de esi wo Elwa Sports Stadium nipa dumi no ahwe wo nkwa 12 o ma hwe wo nkwa o mo kọ akọhwe akọfa processes mu a ebi o mutie yi a ye befa wo ewo Ghana Armed Forces mu na omakọ akodi omudwuma omampani eguso ewa yaresabia ho ya wo hwe enkwada no enam wo mo eso ehwe tebia wo mo ewo mu